Genesis ti aduonunum. Na Abraham ware yire bio, ni din de Ketura, na owu Simran ne Yoksan ne Medan ne Midian ne Isbak ne Suyamano. Na Yoksan wo Seba ne Dedan. Na Dedan ma ne Asoefo ne Letusfo ne Leumfo. Na Midian ma ne Hefa ne Hefe ne Hanok ne Abida ne Elda. Yenum nyinaa yɛ Ketura ma. Na Abraham de deɛ ɔwɔ nyinaa ma Isak. Na mprama Abraham wɔ no deɛ, bra Abraham te aseɛ no, ɔkyɛɛ wɔn adeɛ, na ogyaa wɔn kwan firi ne ba Isak ho maa wɔkɔɔ apueɛ asase no so. Na Abraham na odiiɛ yɛ mfie 170. Na Abraham gyaa ne honhom mu, na owu adwene pa mu, wabɔ akɔkoraa, na mfie amee no, na ɔboaboa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ne mma Isak ne Ismael siee no Makpela bɔdan mu, wɔ Hetni Efron Sohaba, afuo no mu wɔ Mamrɛ tentensoɔ. Afuo a Abraham tɔɔ no Het mansɛm no. Ɛhɔ na wosiee Abraham ne ne yere Sara. Na Abraham wuo akyiri no, Onyankopɔn hyiraa ne ba Isak, na Isak tenaa Lahai-Roi abura no ho. Na yei ni Abraham ba Ismael a Misrini Hagar Sara afenaa no woma Abraham no awo ntoatoasoɔ. Na yei ni Ismael mmadin a wɔde frɛ wɔn awo ntoatoasoɔ no. Ismael abakan ne Baot ne Keda ne Abdil ne Mibsam ne Misma ne Duma ne Masa, Hadad ne Tema, Yetor, Nafes ne Kedema. Yeinum ne Ismael ma, na yeinum ne wɔn din, sɛdeɛ nkuraa ne wɔn srabanteɛ, atitire 12 ne wɔn aman. Na Ismael nkwa mu mfe a odiiɛ nie, mfirinhyia 137. Na ogyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ɔtena firi Hawila kosii so a ɛwɔ Misraim ntentensoɔ de rekɔ Asiria no, na ɔtenaa ne nuanom nyinaa anim. Na yeinum ne Abraham ba Isak awo ntoatoasoɔ. Abraham woo Isak, na Isak dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Rebeka. Aramni Betuel ba a ofiri Mesopotamia no ne Aramni Laban nua. Na Isak srɛɛ Awurade maa ne yere, ɛfiri sɛ ɔyɛ obonini. Na Awurade tie n'adesrɛ no, na ne yere Rebeka nyinsɛnee. Na nkokoaa no pempem wɔn ho wɔ ne yam, na ɔse, sɛ ɛte saa na mete ase reyɛ den. Na okobisaa Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, aman 2 na ɛwɔ wo yam, na nkurɔfoɔ ahodoɔ 2 na ɛbɛtete wɔn ho mu afiri wo yafunu mu. Na ɔman no biako bɛdi biako so, na ɔpanin no asom akumaa no. Na ne na duu so sɛ ɔbɛwɔ no, na hwɛ, nta wɔ ne yam. Na deɛ odi kan no firi baeɛ no, na ne ho yɛ kɔɔ, ne ho nyinaa wɔ enwi kusuu. Enti wɔtoo ne din Esau, aseɛ ne enwiinwi. Na ɛno akyiri no, ne nua no firi bae, na ne nsa kura Esau nantin. Enti wɔtoo ne din Yakob, aseɛ ne nantinkorafoɔ. Na wɔwoo wɔn no, na Isak adi mfeɛ 60. Na mmɔfra no nyinii. Na Esau yɛ onipa a onim ahayɔ ne ɔhamuni. Na Yakob deɛ, ɔyɛ onipa a ɔdwoɔ a ɔte ntomadan mu. Na Isak dɔ Esau, ɛfiri sɛ, na ne hanam yɛ no dɛ. Na Rebeka dɔ Yakob. Na Yakob noaa aduane bi. Na Esau firi wuram baeɛ no, na wabrɛ. Na Esau ka kyerɛɛ Yakob sɛ, mama de kɔkɔɔ yi bi menneɛ na mabrɛ. Enti wɔde too ne din Edom, aseɛ ne adekɔkɔɔ. Na Yakob kaa sɛ, tɔn wo panin ma me nnɛ. Na Esau kaa sɛ, hwɛ, wuo na merebɛwuo yi, na ɔpanin bɛyɛ me den. Na Yakob kaa sɛ, ka ntam kyerɛ me nnɛ. Na ɔkaa ntam kyerɛɛ no tɔn ne panin maa Yakob. Ɛna Yakob maa Esau paano ne asedua a wanoa. Na odii, na ɔnomee, na ɔsɔre kɔɔ ne kwan. Na sɛdeɛ Esau ammu ne panin nie.